Premtobre Kasee no so na yankonsam fofo mu na Ghana Police Service se nokra bia nimuda se nei womo atna ye wo osu police barracks ne afekumase Central Police Station no womo de electricity foka na womo echeche womo nsemu a connection bia wono maye no eye ECG adwumayefo no na beye enti se ka bia bachire ana bibi nya papa wo hode ne yemu sa ECG fo no a Adom TV Kasee etoso Enkrata efri posi asoye eye public affairs e de betu dwa se enye nokre se aposifo enam kwanboni so atwenkanea e de call osu police barrack eni Kumasi Central Police Station ensema womo e de betu dwa no womo esan ekiremu se enye nipa baako ena wo posi asoye nimu a otua womo enkanea esika eye light bill na emom ye wodwumaku bia e wo posi mu a womo enidi sa adwumadie no womo esan ekiremu se womo eye nhwehwemu e de fa osu police barracks a ECG manfo ekoye ekotwa womo enkanemu no eni de siye e wa santimantem aposifo yi e de betu dwa se nhwehwemu a womo eyeye e de fa osu police barracks eni asantimantem Central Police Station no enkanea e wo ho a na womo eni mita na womo edi omudwumadi e wo ho no eye ECG manfo ana womo ebeye sankanea yi emom enam se na womo eni mita ebi aposifo yi edi tudwa efri bra womo eye nhwehwemu ewiye no oposipeni Inspector General of Police Asia mpenifo a womo ewo ECG edi to wonanim se enya de a womo efa kwoti kwan so edi twenkanea edi call ebi a yedi atudwai womo esan edi to wonanim se womo behwe ama womo manfo a womo ewo posi asoye no ebehwe no mu ni Electricity Company of Ghana ye ECG akabom na womo asan akọ bia ahodoi asan ede niema akogu akwam ede afa enkanea ensem ebeto odwai de nsa ehye nkrata ase eye Assistant Commissioner of Police Director Public Affairs Grace Ansa Akrofi